Ebusia mama ma wa kwa bana me ma wa tena se aha yes the king television ebusia ade pasa twe na etwase eto yenwuma so na afen so no ye de nsem a ekọ otwu kobrema wo eyaman kunkun gam na mu no na ebusia ye de nso ebia ba besomo na weyi we futu sem so e de free baby na odi atoto wo bra ho se na be ya nso asem etoto amanfa na se nkrofo na de ekoso amanfa bra bom no onso ebi enkoto ni senti magimegu akese de ne na oripa futuo na aposo amre na aso ene mede ba besomo kwanso nkoso na ye mami bi aba bepemu anim se na ne nanti se nyina ene se oni aba beche na rehu sem bi na ebusua ne nsem no semre no so na sawo kwa kotie na se wanso wakomemu a anhwa na chese enusuo ebehiri wo Mami su hwanike ni kasa na nso na busua ni abrahusem ye nyina esi mami abrabo mechi no 60 years so ami abresi grapa mampeni mu pa esi ye chi no no hwe na so osusu no kawihwa hu se eye nkwasem ena abrabo ni na ndi ni ye bebi no onti asia se sa asem we etumi eto no esanse so hwe mu a na baby no odibim nanso no atamfo no ehhehye eyenim guasie trap edema no tom trap ye hyeman no otumi tomu nanso nyame adom ofiri mu no ne ode ne nsem eba betudwa ene yen ache na ebusua mesese yemfa efutu sem bi emfiri mu ewo baby na empwa yankasa yancha we bekwa akodi ntwemu de ye ba ya mami arahusemi etumi eto no saa na afenso no yahwe na yehu sene ya ebebu asem no esi afa se mami no ye wrong go baby a ye behu so ye right nso so a eno so ye behu ni saint no yankwa ne yankoti etumi atwa ya adwen wo comment section no ase ye ba ni aka wetwe nyina no ebusua de ebeba besom pacho awia ide boko enam krobofo bi betna efie enam omuso ema wo mu de ensensem tokwasem bi betuam so ma me bepie prison yard ede me betu na oba penimu de mi we efie duesia 60 years minam kam kirewo enam krobofo no so ame yede me bepie prison yard na omukura man tinka omu ni dini na krobofo na krobofo wo mu dini de minim enti nkofo de asem bi ebetale me mama no ano ni prison yard ama wasu ni atetie ni ayroho bi a mekonya no ho no a na chese emu ayase fimpa emu ya enti mra de me yi tam no so ye me madwin ho a menti ase wo se me de me asem ye beda antina ne na bedwafo na musum hu kwan a mo de me beto so awo ya krado ye de ye pensem yo tie o matemu tentempa matemu oba pa di atia ni se sakrobofoyin wo mu wo efie na me kwafuom me ba na krobofo ne tie efie enti me twam akọ me dwomu a me mfa hokra se me chia wo mo me hu nso a me nkasa wo ho ana krobofo e chia se maame ye no ne timantem ha enso da bia wo beto a wo nchia ya dan nam so de nam no so a mo de ne betena ha no oni me nya firi enti me ntina me hu a me pese me chia mo no so hu ye ne a chia ye na oni ye no timantem ye nya se wo na abeboa ye enti ye de ya maame no na msema tinti mi kwa baabia na maduro na machia wo mo me no ma ye free enti da no anopa bi yakwa afuom me baaye no ena wo frɛ me maame na me se no wo so ya no aduane ye twa bia si ho ye so kwa afuom na mseane wo se ne ebra na gya me tu mani wo so me ni o maduane mpo dam no ne di frɛ bia enti aba sa mo frɛ me no amekwa no de aduane maame enti me so aduane mu no na abrantie bi wa bu papa no tada no ho ase wo tiato ase wo gire ho ne wo ye no ho enti be gya no ho so fie no de maame no fufuo ni bi o ma die awie ye bia so atete so nam so wo ba ata de wo mfa aduane nsi wanya na basabasa brankwa nkra wo fie
enti me de me fa aduane no na me hokoro ho kama na me di chance trebu aso na me di si ho na no na abrante ne gina ho no wa se ei ma me fufuo no kranka me di o enam so wo be di ade wo de ma me ene agi ai na di ho na kroboni no ode fufuo no ma me no wo kire se ma me gya na sam no mu na adie asore de aka mu no enti mua no enti mbizi ase me tumi na mu na gad no efra no kire wa ba no so ni jara no bo ho asam ketua bi kra na abaka ko ba mu enti me ho an se wo free be no mu ho apie na opie ye no asem o ka chen se na wo hwe nsu agu aduani ni mu no ade na wo hwe nsu agu aduani mu dia enam so aduani be na me hwe nsu agu mu na sa wo hwe na se kom do na be dia na ye kura me ne age no ena kroboni no ode aduani no ma me ne ka se ma me jaja na kwa mu ano enti me de me ko na ba di machi oba be ya se ye hu oba kro eye kroboni ba no wa sa me ye fra me kire wa ya se hoho ana krobofo na yonkofo ni bia krobofo ni di fufuo no ma me no me ne wo mu kasa sa no se wo se ma hwe nsu agu fufuo no mu no me se da bia ma horo ho asi ho no eno na kire wa ne tie no wo ba ni mu se me pese me hu no se oni omobo fipam ana se o yo hoho ana o yo yonko onya hoho na ne yonko pa ni wo no mo ono no twi customer bre wo mo enti opie ba no na wase ma hwe nsu aguadie no se ayi kwawinse ne de okai no wote ne wo ba ni mu e do opie ba wase ade ti na hwe nsu aguadie no na so aduane de me hwe nsu agu mai de ma me kura no enye ketwa na de enti na wo mu de me ko hwe nsu agu mu awura de wo kan wa ante ne mpa cho na so obedi a de kura me no da je na me de me nko ana wo krobofo no ote ex wo ma me e wo da ko emua na ko no di machi wo hwe nsu aguadie no anu aye beifo be te se wo ana me so me ye beifo de amesa wo de obeka bia amese mesa no enti wo di machi me nwini bibia hyem na komasom ei aduane na hwe agufom na wasare ba oni ye de bomu kese pa manfo twe ho ahia oba besiri wo a wonya sister yes wono yam ba wo na gina so dabi awo twen abesiri wo sister yes wono ya frumu ba te agina ekon eno no asama mpese mi hunu no ane sa abesiri wa sister yes na wode amani ho nsu agina wo ho wonya ni paketoa wode bakura misro bintimi ne wonko ntimi de kwa na meko timi ho ase wahwemasom wahwemasom no na meko no wadi machi me da mani no wode abomasom ne ye de bomu ene tokọ na ye de bomu ne na adi o na tokọ na de pa mekura no misgira ho babere wase de na misusu se aketesia no kra metimi ne na ye bibi kura enti ne pa badem ne wofa kwabretene ko tawia wo mu sisi wo ti brasa na wo nyina so de ko wura fie na aka me aketesia wo mantamo enipa twe ho ahia so bi ampata afedi de boma ne ni apata afedi ye tete mu ba ko no na me de me da mani akomfie ni wade ba na meshi ya maboye gumu tunanu na ba mabo mesh dabi antina de so de ya boy dia osi ya boa e bia akitisia na bo mesh na o ka se mesh ya maboye gumu tunanu mi mo bi wai wa bom ehie gu no to ano enti wa bom yo ye ne se na chese me so to me se ne ko so enyi ni twa wani so papa shamene so ne tokware de ne ye nyame mom nyame ene so mi mu ne kan se mi mu enti wana me twi ne sei ena so ni tiri ne agoro me twi ne tiri nyu papa enti atoaso ana mi ansa tutu ka me nsam na hona o ma ye hwe wan susu ansom na antina me ba cha o na se no si bo masom no a me hwe fom no na nka wo ho a ka bayi wan ro ho abere what se me na da mani nte se enti se me nya sa ahode na enyame na ye so ni tinyu na tutu ni tinyu no enti hone na wo me wo hentokọ ni nyina boage so abere wa na bu na tutu ni mehio abuna tu mechi nto age ho no okọ ni fie misumi ikọ me fie ti mechire na hwe abonten ni eme hu ani se tabo no wakotam ena mprago ototu ato ena wo me de wo bo na dia bo me pan na me samfom me pagya me ho no dia bo me ha pan ma ha mu nyina nkotwe gu nyina tabo no na me samfom ena kakakra na medu fie na abrante di wo mfie ho ho na odi milika oti ye no bo se adai na wo bia wo ne no ko odi milika ewura ne fie na wa san wo san wo be so ye ne dai enti wo so na ba na kura ne mu se no senka wo tse no ama na sa akọ no na wo gya ba na ma no bo wura me fie ho timi so me ka hire ne da ho sei ena me seka ne da so na me hye me nema no to ha enti de me hwa ne se wa tam seka no enya ma betiri ni o kire wa no
what is the guy who na lucky na nyame boa me say asawura ye de sawura no na da ho enti wasade abobom no ti aso na de ne hwe fom na sika na je to twene ye enti je to twene ye na me so me fae na me so ne me so me de betwa obi na me so me de betwa obi me de twa ne bia na de akwa akosia ne say eja me fa me ho na makodokota makwa ma doctor ya pempam me mafono ho wa pempam me nsa ho me nanim de wa hwe me ade asa ma me kofie ade chi abaje report ene woduro ade chi no papa asare e dware awie be fa me ntoma na prosifo be enum ene ne fiefo on de wodom pa ni atoa me ma me mienko ena mse me ko doctor nti me ko akwaji maduro me be yese yente ase me mienko ena ni ho a yedi mi sheka yi mu ni yedi mi sheka ni mu no na kroboni no ode aduane ne ma me no wa mo ne nsasei no de ahye polisi ni ba ko nsam me hwe ne di mentumi anka hwe ene yedi me koye e cha sa wo kroboni no wo se me magi aduane no wo na wo sa ma polisi fo no abache me na brand okwa no so nka wo krampo na wo bepata afi de wo na se na che se wo na wo pese me beto je ti se mu ene na sa na tere yedi makotu 100.7 yedi me kotu mu a maduru a me nom kra no ye ma me mfa me damua ko si se me nya na wotwe mienu ti na wotwe mienu no ena yedi me ko court ne yesa de me betu mu prosifo no se me na prosi ne bia frɛ na nya bete wo se me ena me de sika na twetwa me ho ena me se oba ne na de sika ni twetwa me ti asem bia meka bia no enya de beto asomu enti ya twema no asem kra no me se sa de te de amentwero kira court na metwero fi se de meka bia no wo mutu ya no ne de agum so enti ne sa na te de a me de se court na metwero ena ya de me court ya sa de me sa be hie mu bi na madam fo ba ko hwedi no se da bi asem no ma me se de esi kɔ no anhwa anu be yenyan enti e be kwa ko pe lawyer ne de na ma wo ena me se mate ena wo ko pe lawyer tam no esa so ye no bosom no so ye koye ena lawyer bae ena lawyer be sire be ma mi be ena ye de bae e ma be ye de bae so le me kokoto oba no kire wa no bosom miensa no aye hyehye nyina wonsi koto ho me ko na me ko na ewo mu na ja ba se ye sa ko obi na chese me yare na me frɛ me lawyer se lawyer me yale o no so yinipa na enko sire date ma na me kra me mfa me papa na me se mate na me soma ase ne agya koko sire date ma me enipa no ko ya ni ache na tum ai ene lawyer na ena oni won kikan na agya obe no no de ne be fie tam no so nsa ye ko ye na prosini na abagina adakam ai mame prosini na obagina adakam no woni ne na anya asam o nti woni na be ka asam nti na ewraba ne wen ewraba no so bakwato onso de wote baabi bench bi so a wo mu edom ne te so no ho no awura ne te ena me gina adakam no prosini no police ni no ye prosecutor prosini no di enkrata no won ho no posi amane bofo oye prosecutor enchesa ono na ne wanya asem so na di posifo anu December judge wote adwamu ti ye na prosecutor kwadu bofo obebo kwadu nia waye a posifo se ye mfa megina daka mu no ti oye prosecutor enchese woni police ni na nya asem ti koso ma me na wo metiase se ono na ebebo me kodu na wo so ko de enkrata ne me anu nya na wo na wo wo prosecutor ho na nti prosecutor no wono na begina daka ne mu no koso o de koso nya prosecutor no na begina daka ne mu o e wo de enkrata no wono ho no nko ana president no wo be mienu wo ma ye nhye ntare no anu bia no ena wo begina daka na ye de ko do bo am se wono wo be kira asem ama me som dia ena wo de me ba ho se pe na panyin no eye krata no wo se ma me kofie kokope ba bi tina na ye mfrɛ me amedi mu aye beba mesimate afa de me koye nti ye kwa na ono me ko wose maame asam no de me kasa nka me nko na me boa prosini no se me ni dance no mama me na wo ba wo fie de sika betwa wo no sika bia me hwehwe no ye de be ma me nanso so mentimi hwe no kura ni mu sede wo me ba ya maame de sika na twa wo so kura wa wo de twa na wo anko ni fie nti me de me ma court ho ei na ka me dance ni ba ko na mesemate nti ye ko tam no so ye na ye ko na me nim se be frɛ me dance ni ba ko no ya mfrɛ
de me wan se magina adaka mu no maame wasam no nyina ya bɔ no tofa no nyina bɔ nsa se mo mu kinka gu so nyina so brofo nko ana ya ka me so mente brofo enti ya ka brofo no ya ka wokra no ne nipa wode aduane maame asɛm yi baaye na se wokra no so baba bedi dance ya se ne wo ba wo na ugina hɔ me so na me gina hɔ ne mabusa akwahyen na krata ne ya ka gu hɔ de me so brofo amoke me so mente na mente beda na metimi ya no enti de akwa akosi ansa maame yi ye de asɛm no nyina se wudi fo edi enti na me di fo makodo kuta de krata ba wo se wo krata no wonye me fa nkoma piem na krata ne nyina wo piem ho anso krata nso bi na de akogu piem ya nimu ya ye kenka abɔ mi na ne san maame asam ne abɔ ne nyina tofa bibi te se akora no wo ya akora kete yo gele wo twamu na wo twen sekai na wo di kotwitwa no na me pa ko to chesa pa ko to cho na pa cho ko to nyambia polisi fo wo ma hu sama abɔ dam pa ya na ana gyan begina ha kasa me kyira se eye dam eno de akora de ye nhwe ho nti na ne ko to dam ho na ayeye afa na chesa de yesa kan to aso ane se maame wo akode bi te se tuo na twene wo dam na wo didi akon wo akode bi te se sekan na wo didi akon enti no sese ya ma busumi nsia so betua 15 million dia eni aban be jaw na so metua 15 million dia eni wo be kwa abam no akwa so be ko prison no me ko prison ye bu asem no na ne kankan nyina ne sa adura na dwo no aye koda ne nonum na yaka egu da mu no min se fitu afude ko no min se nyina dwodwo eya be ya table esi we metimi de me sa boso sa me nte se me nsa kora na me de boso me ko me ntimi ntwa me ye bibie nya ye enti yesa de e bechi ebo 5 pe ne ko men sano na afa de to me hu se bibi namu yi enti de ba ye ne se agya menya aduro nom na me hu ne yesa me ye enti bibi na yadu nsom wo da mu ho no eno ansa na adwo no mienu no da suom na men sana ba no ye hia se me kwa nyina adwo nso no ho se ye suro kodwo nso se ye emoja broso adwo nso no na me de bedware wo da mu ho sadia mensa no ebetumi ato me na matese yesi obi okra na yeto odu a na yeto odu kra no ebetumi abase wudun so gusua na ho ato ti metu dun so egu mensa ho saa na nkofo ade hwankromo megime ho ba bia anye ade ye besa ade ye be chebo nonum na mensa no neko abo 5 na aba na nsuo no so prison ho ne ye che roba nketua ibi na mesoso soroku ya mense dia aye menje hu anye mitimi dware nsuo nyunu enti ano so kire wo kotwero ne ama obi enti ano so ye kokotwero e ne ye se ye ma mensuo ni bi ne ye ma mensuo ni bi ni nyina ne se nsuo no de ma me nyina ti tomatoes ema na wa hwa basiri wate same na soroku aso mense nyina me nya jefo na ti tomatoes bo nsuo ama no e de na betimi aye me ho ama na ye enti de beba ne se me bo roba no me fa na me de bom na me de bobom ho saa ti bia prison ni bia da ye na yoro ho wasema me fa ma me na oje a no wode miamia me saa wode miamia me saa na me chese makodo nko ana de me nko ensuo nko ho ensuo na ntimi enfa me nsai na timi akwase ho bi nti ho no mo de me nware ho nti tembia yi no ti tomatoes mana na me de miamia me ho eye me ho saa fe de o mo hwa na edin na ma ye tantantantan ma ye kete no asema me ne ye do ba ko doctor kakra ne akohwe de nti a hawo na ye kwan so wan tin so egu mi nsa o hia panyin bi no wase adan na ma me abasiri wa wo mu de wala nti we begu ne nsa ehi ne wodwane akọ mo ngoro nsa na wo ma woro de ahye mo botom na ye de me ba na ma doctor no busabusa me de ha me nyina no akyekyere dure no de amaye se me no aduro na se da esa aduro no bi wo ho ye se wonom ne kase a ebesi wo yam me ndie me nim sa wo yare a na wonom aduro a ensa wo yare na mo besi wo yafunu mo kwan a wo bewuo enti me de sa na me de da ho a te se abusumi ensia no mu pepe na obia ba ye beka be na nsa mama ba no na che se me hu na mo yinsane na Nyankopon de wo de ho to no so a se de me ye no ka mo ho ba ma yoro ho me hu na mo wonti me hu se me obi oba be bia kire wo su eka boso me pa mama ba no na me hu na sane oda for ba so mama e de aduro na no mo ya ho ya kama se ye de nyame ase na se de nka wo de ko ne de nka na mo ya na me se anya nyame na aye na aja ye yi me nti ye yi me no na me se sa na te de a me na kura ma de anchi asam no me nti ase se eji na me de asam no koda no no woni tumi se e wo mra mu se
wo wonu obeku a ndwane ba ofie obeprepra wa wono kro na sa de utuma ne yeye sa wono de wo makoto emu sa no hwe na mo wo de wo yi nipa kosire date ya etimi de ne tuma ne yeye sa asam no so wo lawyer ho ne lawyer no so wono so track rata no de ban so a yetimi to twene ne ye di asam no na ema ne yeye na mente ase okay medofo enye easy o ye kan desire no ye di agro na enika wo baby no e are hosem pa a very serious issue na anka mamya besiriwa anka wa utumi wo ofufo ma ebi mu krampo etu sene eba omubodonku ba na omu bedibie eba ne sen enanka baby a wati adure anka sesa wo ye ayonku se mo empo no ndo fa omu se ne mawo sanso nim se no ma fa ne se o maame nanso no nim se eduane mpo ebusuan afa anka na no nanso hwe o haw ne amane a edi abre no 6 months imprisonment 60 years abesiwa no tumi ni yemba betumi krampo awo no etumi tijina ye ebusuan nanti anka ayi abesiwa de anka wo de wotina ofie o na obi a wafa o se maame wo fufuei wo de abra wo fie won ka se bra ho na ye de ne bedi nyo ye do ofra wo krampo se bra na be di eduane no krampo no entokwe ba ye kra wasini baby ana na ye plantain na me say ye nim kwase fide na esuma no tomu se na me din kan ye ina hoto mo hwe o hawa mami akwakofe mo prisons wo onya home papa na ni sei obi a wakose okwakoji eduro ya ba besoa no adekye ni ya odi nkrata ejira mu kra mo seda na ye no a police fo yi bi ne lawyers fo ni judge fo ye nka obia mo emra ne hye mu nsemo musimu di mra he oni bie na ya emra ebutia no oni bie ohia ni no di fo intino se mo ntu manje adamudie anase yemfa ne se ye nuano mo mai bia wo mo bu asam gu nkrofo swei o ma fa mo ho ambra mo se mo ni o mo nda na mo ndi asam no ma na mo ma asam no mbumbo do onu odi bem na yede inti I say resist the devil, flee. Na obonye funso be de betwe ne ho afim ho inti no mo ebi mo a mo gi ademude na ade no na mo bu asem abo ohiani wa o metua 1500 abrekwa ne ba enko school ono so oni bi woni bi mo akire na mo mfa ne nkosisi ande aya na aye no mo bu asem na bo no by default sisi no so oni bi inti no dia nsam de kwa akotwirim on to me mecha says ke mamo oni bi ankasa na ne ba ode school mu no ono onje school meti na fia na sisi ade aye so be wu an anya hwe wejanja pade de ama nkwada no omo fa nhwe omo kakra oba tan no se anka ontue sike yi mfa mamo na ne benje school meti na fie na ne ban su antumi anko school enwa ma amani adwuma papa bi anye na sanabra babo na sese no so ye benya ho asebaka ena wambo bra ena o maame kra anhwe no ena o maame koda prison ena o maame kra oyi sebe oyi kwase ampani ena aka no so ye beka ti maame no odwen ye no ka so oni bi ne bakra de school mu kro nya bi ma no and she's right empo no oya word okofe mu na enkrofo sebe edun so no otugu ne nsa esasa ne nsa yetitiri anadwobre enkrofo ada o hwam kro ntumi nna mami penimu ti sese nti mutumi hwenya me animo ene obrisameti ko agi adamudie
ondo osi do hu ya ne say omamua krobofo ya mu sika e de ahye police ni ba ko nsem na pa chere dey onko spending the life anka baby with ni tifie dre ko no oye ni bibia o woni bibia o tina bible ka say ya hwe ase e wo ye didie mu ye hwe ye didie mu ensese ye didi basa idwane kro mu amfa bi anka na no o enso bisu ahwede akwa wie no hwede akwa wie no isi anenti ase a onti ase nya ne se eba ne sen e na obi ono a yetwitwa no na okugye ne ho ma me penimu ti se no na mutumi ebu asembo no eyira paper just like that papers mutumi yira no report mutumi yira no na mudi ma me kwatri pre-sign ma yehwe yo dia me pesa me kan se emaba wa yesi sumrante yesu so mayembu ye maame no ne papa no ene omo na omo wo ye krampo na yenka hu se bible akase yendi ye jane ye nani yenkwa na bare asase so mama yenhwe ye mo se ye twiti ye maame num ne papa mpanifo nom no mama yenhwe ne ye o na wiase na nya ne nyina ni o kama ewo ho wate se na de bia ye ka no wiase na so se wan hwe yi a nkom do be see and say like share na subscribe e fama me edinu here is the King Television me am be di dwumadi enso chia me no obi ka twa na tv okreja enim din edin dada na me sesa na ebusua e ma waso ate na afesu na ebusua wa adwentwe enso e comment section no asida sa na emesa so no edi ehyemu na masan so ababe so mo kwan fefefe so sisi ade ma me nkra na menda wase sa woje bre na utim na afenso no o share me meda wase a ebu